Anopay so Adom TV na yebo Yahweh we give you glory a esefata yeho Nyankopon free say edwada ebesi enede fiade eye nadom ade ba kwa obi anim ne bo se efo se ne bo den se ye difiri se de atie bia ene nkwa eno so na nyame de che obi a emfa ho se wo sowa emfa ho se wo bi emfa ho se woni bi emfa ho se wonka ho emfa ho se woka ho ode chekwa eno ye nkwa enti anopai so yeda yeho Nyankopon ase se na dom ne mobro ho nti wacha ye nkwa afe yesre awurade se ode nkwa na acha ye no ono anka se awurade nso no mwa ye na nkwa no enso aba mayen eso aba ma ye ho ntem se nipa no na eso no nso nyame ani se wacha ye nkwa yede ehia e wo Badwam dwumade so aha ya Adom TV e na wo hwei na asie ni nyina ne ani so ne ye wo de afi se ebi mpo abaabi a wo sese na ade asa wa bre sese wo da enso ade ache yen na ya se Badwam asinti wo ne ye che wada age no ebi nso kura wo adwumam ebi kura wo na mawia so na so ne nyina wo kura wo phone no e na wo hwe Adom TV wo so e wo Facebook medi so pa enti medase yede ahia na ye se de da ye de so mo Badwam so no sa pepepe e na enenso ebeba wakwam ena akoye fia denti Badwam dwumade ne hyehyso no efi sa bre ya yatena si e de ekosi se kasebo no beba wakwam agokansie beba na so eye fia denti na jesa ahose persistent o Mrs. Hassan ono so ebeba na afa afise mato aso pensempensemu enso beba kosi se nonkono ebebo a ye be papem me kai bi o se ebia na obi bisa se efiri anano dwada na asa akoye tuntum ene kokko ane akwakoba ne sai wa Adom TV so efiri se danchiraman hene na nabua mponsem odefo amamre ne amane a esefata no obra obo no wiase asase sunti na oye ohimwa sunti na oye obrempon sunti efise ye ka danchirasem a na defo a wodafom ene no waye ne fam de ese nipa oba wiase enti ene die kwanso obuo kwanso amamre kwanso ne amane kwanso nyina no na esefata se wode saa na wotwe nyina si ho enti Adom TV nso wo ho ma wo se de ekoso wo ho bia no obenya mu adesuade na asampofo agei ehya ase efibra amane ne amamre no afa odefo yi yo ho no de bre wa sesi ame no kasenso fi be yese nansa ne de wo ho se anoche wa aba adwo ase wa enso wo ho a wo no so ebise bisa mpanifo nsem na hei de ne yekoye ne ho de ye hu ye kwakoye ne se misra wo se Adom TV ama osa akwanye se enhwe TV no keke na emu benya adesuade bi e de afrim enti se wo hu ye kokko ene ye tuntum a na eye nidie a Adom TV fo nso Asempa FM fo e na afi Adom FM fo ye e de ahye odefo anuonyam se nidie a enipa nyina ne ni dinkita ho de atwatoe ansa na wode dote agu ne so aka na hye owu amene mu no ye de ebeja ne kwanti asechire no enti ye da se de bia wo hwe Adom TV me ka wo se ebia na wade ye obi nti unya ho nhwe a dwumade yi nyina Facebook na YouTube Adom TV ukọ no mu a obenya enti anopai nso eye Badwam na ye de esmo me medin de ma mechira Diamond ofra me lady dia mejeso aunt me a lady yes I am efia mankwata maklo enso beba na afei akwasi asempa enso betena se mambo atema e de ahosepe ebebra gokansie nso ebeba wakwam enti sene ye da wo ne yete aye a wo hwa Adom TV no anopai nso sada age no a na yesrew menewa yenewa enti onso kosoa na hwe Adom TV ne mo mesrew se wo hwe no Facebook ho no mo a baby a obehwe na aye internet no so no wo akwanya sa ode wadwenkyere no ebeto ase wo de to ase wi a afei aye like chese wani je ho na afei nso cheche mekire hye no na obi nso enya bi ahwe ene ya wawoda memaw awoda papapa na wonso watumi de wawoda ehonsem no de opesa ode ma no obetumi de ama no but sese ne ya wawoda memaw awoda kese Nyankopon fi soro no mesra na ne enti asa ene de ne wo no oma wo ehu ensuo na hyase ewo enkramantam mu enye enkramantam nko a esutobre mu ne ewo fisi ewo forisuo busumim na so sa ompotam no ensuo no eye nsemone a obetumi ne ya che wo bra wo fresa numbers ya go screen so no eno nso kra da nchen ya obetumi nso ama ya futusem ne enti esese ye gyan niema bi ye ewiase no wahu
Dioni peguo no otwa o. Dioni peguo no otwa. Wo de tietia bola na nsuo no to na de gu nsunsun anim. Ebekọ saa na aba betua oka. Aya menka se emfa me ho. Efa ho efiri se baabi a wo de gu ye na etena kọ no. Wo nipa bi ni wabusuani bi no. Ote baabi ebechoke ho no. Eho na ebekọ akoku no. Saada no na owura fi se uka ho bi ne koba ne saa. Medofo ye de ye efise nyankopon kra de akwanya ne to nipa nim no ose me de papa ne bone asi wanim na so me hyew se fa papa no enti aya ye de ye wate frame na ye ni enkomo 0302 211 701 0302 211 702 0302 211 703 na afa ye nche de na ekoso na ma ye hu na onso fa odie ebra enti happy birthday enkoma Victoria Chum wo maame Benedicta Martin ne unuanum nyina so moma awoda papa but wiase no akoye nema mienu anya oba a eye bema anya papa nso a eye bone enti ebi di o ma woda na ye o mani jeda no na nso eyare hoda e de ma ebi no mefi se ye kasai no obi nso de sia to ase sesa na wonso asi wo wabrabo mu a ene da fiaden wo ayiyo mu eni dwajocho mu a onyankopon onka ho onye ore tetefo na onro ankasa ema wo ntiase se wiase e baaye no one day born one day die ebusua yatase e wo bedwam dwumadie so a wo hwe no siabo a kase no ebeba wakwam na emumu no de obon krata no aye krado efia kwa aba ya nua Adesemaima the obon krata na ye krado de na sede na ye fie de ye bebre wo ho mi amena na nimponso da for Agnes Odro Pastor Selina Beidu Faithway Chapel International mame da form ti enne chena na say abrewada mpem e Faithway International ga East Hospital kwan no so kwabenya enya yera kwan yemra na ye meja Pastor Selina kwan Gloria Safo na mecheche ore wate enne wodie emu ya ti nyame nkan ho osiem achim osiem eho ena Gloria Safo mame de nbekoso na fe dada kedi mame so de ebekoso asante ti obi a woni madofo mobobo ndin na akoja omo ekwan na da obokrata Ghanaian Times eno na medesha se ne anopai wo hwe ni mo hanu ma Professor Kwesi Opoku Amankwa ene bo ani mo hai na ose 26,954 teachers promoted to various ranks. Nesa church for ene ne ya bobo ma baso nti be bia ugina bia na baso body ni bi se wa ne promote ne numu no 26,954 awmu ya church for ene ya promote wo mo copy 10 de obokrata no Ghanaian Times e dia ba no pay Adom kase ye de to mo anim enrechi posini oye na djuma graphic road ho obi nhunu de asi no abonu huto Friati asifue assassination to hear caption a wahadia police allegedly commit suicide P3 the bokrata no ede aba ewo animo ha na ho teaching hospital cardio center yes wo mu hia 3.2 million dollars nyoma a wo mu hia ewo cardio center ho ewo whole teaching hospital metwaso mamichra Bidi daily guide obokrata no to aso ano pay mampani adodankwa akufo ado ene de ne nsa to na fro ho a wonwenwe kakra na ne nti a wonwenwe kakra no ene se democracy has been good for us akufo ado na ka na chese ke bima menka bia mamu no abo o man Ghana pa afisa na anu bi no se ya masa akwanya no se ka bi na obi nso nka bia anka yere ye pa enti democracy na fa ho se binam democracy so edi mpanifu atem na emfa ho se ebinam democracy so eye niamo ho nsem no mampani se democracy ne de no kre ababeboa oman Ghana US affirms 2020 polls na no efiempemienu ne aduonu abato ekoso ewo memu no emu nsem watete bia wadom kase ne multimedia dwumadi ahodo so na eno na US for chere se ane se de na no mo choro bae no eye saa ena etie Fire kills 2 at Kolebu we eya homtesem a ene se ejahihye ama ne homene so ana se epieye ewo Kolebu empotem honenam so ama nipa mienu
ahwere omo enkwa ato Asian Fight Capital Bank de enti ato Asian ene Capital Bank for de Asian no kratafa no de toso miensa e wo daily guide obokrata nim no anopai uma onsaka bia obeti aseye. Weekend Crusading Guide obokrata no so ediaba na MPP amanyokuo won election constituency executive election no so nse no na hyase enim se ye Ghana hangon ye se ko Germany so ko hwe ho hye den enye bete wo ho enti the new weekend Crusading Guide obokrata no de ode baye enu adom kase so mote o kan kwe south ho na enye bete firi anopa no mu ho no mo ba no ne ade na enye ebete na nso ni nyina mu no wotumi ayi constituency executives asumdue atumi afa ne to papa de afira wo hemfoni eda ha no mu ani o sebo eno wo mapagya wo mo nsa wo mo ani age owura kwasi oseye gei de echinkwansam ahodo okọ de ama wo ma pray tumidie wo MPP amanyoko no mu se national anase constituency executives no the new weekend Crusading Guide obokrata ne dia wode ebaye enie na election of MMDCs no yesi ye hia broad and national consensus eno betumi aboa ye etna se adwene mu do na etumi ehunu se amensini akra chempenifo no ebeto aba ma wo mo ana sese no eho asem enso eno no the new weekend Crusading Guide eno emunsem enano pani sem ahodo bi unya bia ewa ha na ebosome frɛ ho obo akire ha no ma constituency executive elections no omunso ene bo akire hai ene animu hanso enie mede chronicle no toaso na chronicle ukransam ni mfoni bebre wa ha na emum mampani adanko akufo adonsem a okafa democracy na sekebima menka bi ho no eno so ewa ha na ose akufo ado on 30 years of democratic rule coup d'etat in Ghana are dead and gone. Those seeking shortcuts to office and power must be rejected. Enti kwati kwan ya obi fa so na ebi aku wo kwa akoye na watumidi anya tumidie ene nipa ni manimonyam na ebi a wode apre tumi wo memu no safo no sese oyi won firim. Enti eno de mampani eka and wonwinwi edida hanum say na Okaikwe South Register was compiled in accordance with NPP constitution. Mrasebedwani owo Okaikwe na eka se wo mabato na ebisa wo monte omo ho ase no nipa ne din na ewom ne de omo gina omo mra no so eye NPP amanyuko ne mra no na wo mo churcho ye esese ye ntie no so ho asem eno no asemoda ba ko eno ye dwadie mu nsem a ede Ghana sika beba na edi mpuntuo so aba na se Ghana is ready for bauxite business na chronicle the obokrata no said aya ode chosem nsem no ene ode mebusem etinum chichemienu Proverbs 15 verse 2 ne bae o say enyansafo tachirema manimde ye de na enkwasiafo ano ewro agimisem erade asemni amen de du sori akwakofa adom kase na se wa prempe e wa adom newsroom ene se wa awoda to obi a wonim Millicent ai se wa prempe bia no afre no wish na happy birthday ti se wa nyame hira nyame nyo kese de du so no se de obehu se wa cry adom trotro wo wa ma wo ya hweye titru motofo no e wo kwan so nti se wa nyame hira no mo ahode na ye ofam de esom Ghana wate happy birthday to you.